no so ya asem sebe asem penipa dwumase maame ehefa na akọ school no acho mi go school asamo to Presbyterian Senior High eno so wo fa he Techimentia ho na madam for kwamna boaten black tea ufiri ho so ko school ho maame ukunu a woni na nyem no ana wo mpena no ye frɛ ne sei acho ye frɛ ne Henry wonye mo school ho ana wo behu se efie na anyem acho school mo be na nyanya 2 weeks ninti wo check here eba negative bibia ansho se wonyem etiesi a wote we boy no nim se woni na nyem me ba try wo frɛ na homa so me ba cho ye frɛ na onfa den wo hu se wono na nyem pa cho me na me frɛ ne ka kyerɛ no so onu de o ka kyerɛ no ka sai oso nyanya ready so oba be hwa akra wo se o se sai oso nyanya ready say oba be hwa akra oso nyanya ready so oba hwa akoda eya asem o eya asem kesi o na school ho mu code of conduct emra ewo school ho no ema mu kwan ma mu twetwe mpra ho na abrantie no kra hu no wai ushia na fahin school ho di asem no ka kire wo a eto wa koma so to wa adwene mu a watumi enu kodi akatima kapran aguro a ene resource wa bai hu no wai acho mi hu ni school mo ha uko school a ma me ma usika acho ma miska na di asem poten no ka kire wo a utumi ekodi na chie acho ankashi o se wan ka hwe acho na wan ka hwe a na asori di na chiko ni fie na o da boy ne house wana iba try ena boy no so ye dey acho etu odu ko fie acho eti se si a attachment ya ifi odu ko mu behu iba try na se si a wo na akose boy ne pa na boy ne na se wo pe ono na se me pe na se no kan bibi o kan di asem no ka kire o aso opeme oneme betina onkwa na nyina ana asem wie school no a na akate off acho ankasa ayasem eti na wo ma me chop money o de ma o na nson ana se boy no na ne ho ofe ana na wo so ho ye boy no fe e na mutimi kodi sa agro no acho na esumi eti die be pa si kosua de na dati ankwa ma no be ya mintire be ya twotwo wuro ene do wo atade na se atade se we be fata pa na se atade bi se we be fata wo pa eti die ba sempote me pese mi wa sem a wo ka kire wo a enti no waya wadwen se wo kosua de na wadane wadwen sa wa ka sem bia acho na bi eti mo twempena di sei acho ye nya 5 months oh ene se mo be wie skuku ye mu acho etu ko form 1 na wo boy o form 2 na wo bi acho da enti form 3 year mo be wie school ye acho ene se na mo fie suade ni mu a acho no ye mystery ma no ya de o ye mystery ma ya no so ya de ya acho mo wie school dada na omo entwa na omo san be tru ye ni bi stream no mainstream anti wonu ko fie na afi wo sa ba biem anana just wonu ko experience cheo abrantie no die be poten me pese me hu de o ka kire poten ama abrantie no utimi ja ho ma ne sa acho wan ka bibi anshu sesi a menam hayi na sompa nim ha ema edi aso atrantwie e wo kwam ha wo mo ko bayi ne gina soro ne hwe wo mu a usi ho asema me bra da ho na me no na wo hu bi pen ade be no ka kire wo ka kire m so opem e na so pe no e na meti ase ma enti wa na wo ti ase ba try eti sesi a wonyem no a wo se onye ready se obehwe ba no sesi hwan na behwe oba na ma wo ni obi obehwe na ma me uni obi a ba try ayasem eti bema no se ono odika wie school ko tena fie okotena fie wan ko sua adwuma bia wonya adwuma bia e no san ba betworo ayi ebi hye mu eti ede na no ma usika ana de o ma me de abro no asa atwa ne ho age mema ne bitumi yesa
What's your friend say? SOMPA FM. Vera, unim so ayen kolabo ni sempa. Uji tum so ayen kolabo ni sempa. Eti se be man ye hu na kira kwai. Na se wantumi ama mehwa akoda yi a ye no ba. Na wo maami ankasa sesi ano ka wo kontoa so suku a wodi sika no behwe wo no sesi won fa hwe oba no tena fia na abrante no ne da emfonyi ne so no wo se abrante no firi he ayo no a ayo no a na no ye ofe pa hwemanim na no ye ofe kosi enkosi koda abrante wo so wanka hwe ankyerɛw bia na ho ofa na ade fa no so ada bi na ni abrante die na ma wo ne da ya nyisi akobai sesi a wanfa sika na da wo na ho ofa so a woni bi etie se wo die na ade hwe ya abrante o ti asema no ye nyina ye tie SOMPA anase no o ye senior ho nti no opopo na ni gu so ade suku o sa na mo twetwetwe mprana ana wana ya korabo ne wakofo asem eti se abrante no wanhwewo a abrante wanhwewo a ubetumi akodi pa ahwe ho ana eti ade a waye no ukoba ye no waka bibia kyero maame se maame manya ade waka kyere no sesi a wote ho ana to aduane ma odie o maame to se ko school anu ase to school fees tie se wo anu amaame asa ahwe akola no Tachiment ya ena yedri primary secondary school na abrante ne so ofiri konongo resource aba ne yete ho no resource aba maame o maame o skapa ho SOMPA FM o maame o niska jese be ma no ka se won hwa akoda no be da didi o tie me de jese o maame o niska abrante ne ye hunu ama na ama mehwe akoda no a antinental care na be kwa wo nyomo abetoto akwo no wan na beto ama ho ashomi nyobia so ma me oniska de anaje se ehia na kakra ne ho kire no wo ya no ma me o ma me ho kire no passion no ho nkire ne sa sese okura wanyini na anye producer na kata wanimu a kameyi wanima me wiase nyina ahwew no omo hu koda abonesem a waye o maame wani wabro wo maame wani wabro sese wo so maame ni sika so maame ho kire no de a sese a no won se sabre ya wo kotiwei on se o maame wantumi wa amwa wo maame ko bata bia botaye ne se wo bata bia wo Ghana botaye ne se ne maame ebehwe no ama ne sia fifie ginanim ya yibo na nim on fami ko gina ko to ana enyo mumienu ne kodi sa agro no enya bible mu asem na ye kan oba no ko bo adwaman wo bible mu ne yesi na bo mutie mi ye pa oba no bo adwaman wo bible yesi kie kosi be ma na bo ne musa se oba no ko na bo adwaman na be ma no wo hefa Yesu Kristo na ji oba nso de onye bone de onto bo mu oba no enti sesi ya sika ni wo maame afa wono so ehia no wono so ana ho nkere no sese wo beda nya sika dia continental kempo se maternity one be yiwo woso ayen kola abone sem ojitum so ayen kola abone sem enti yese kwa be na abefa so a wo ankasa obenya aduane dia ma akoda na nyini wo maame wani wa bro wode wa ko school se kosua de na dachi ankwama bi no ka waba ya mintre ene atwotwo wuru watemase mo be miam ano ne anya adwuma no na kwa ya mintre ne atwotwo wuru sese de wakwa ye ohun na wo ma mi ni sika wode behwe sese mebusa ho ana behwe obakwa akosresra de ana abekọ kejeti akoso apa wo pa efiri se wantumi anko school nu kuransa no dwuma bia de adwuma na abaye eti sese no yemfa won attachment ya efi ana boy ni team ana yemfa won kono ngu behu ba bia boy ne tie ne yemfa won koma no no hwew ye nyina ye tie SOMPA tie se wo maame wo boa na wa amoa no ojitum se wa amoa maame wa ye nkola abonesem
enen koda ba ha mo maame nom ayasem okay chief producer wadaroma abrantia se ye won number modebo ne abo afa ho abrantia wodam wo se wo kuro ne friend Henry wo free kononwo oduma se kononwo for dwumadie we pa enti ba na akra no ansa na owia nkoto ye mponsori dwumadie we so no na resource aba yen ka se ma kodai mu onwo ana awonye na bibia no eba ni brim sa kodai waboa no ho ye na dwuma wie no suku na wo na nsa no dwuma bi wo na dwuma bi ye no wo a ye ntumi nka nche ne se wa anya de na sabre de awo hu hia no nanso so no enya basa duru ba bi e kase enwunu no pi so a na akofa asem foforo aba chief producer yente o abrante no ekosi sei one na atwetwe nkomo na ne yi ano ne sei na yenhwe de ewo ho memu akwa aba pani ya eja nana sanse dwumadie ni nyina wona aye register wo court ho no ntino docket nyina akura wo abrante no wanya na numu asem nkomo twetwe ne kosi sei free say mami wode one ne mami ba ho no me madwen say me free abrante sanse yentie nipa ba ko no mu asem emfa mu aten nanso so ma fra brantie na ede number foforo different numbers ma fra me fe no na me frɛ o maame me fe no na me frɛ o maame na kyerɛ sɛ omunim sɛ abayo nyinsen no a wonyem no ɛyɛ den a omo de bɛkɔ baabi enti omo yɛ omadwen so omo no bi abɛkasa enti wo frɛ number no abantie ne mfa ne maame ne so mfa ɛyɛ ne number pa ɛyɛ ne number yeah maame ne mfa na kyerɛ sɛ omo mfi no omo mfi na wo sɛ ade ba ko ha me ne sɛ nke bia sɛ bempɛdua sampanifo bu bebi sɛ se ponko abodamo a ni wura wote ne so de nka wonye den ka se maame no fa yes se nka maame ne fa na nka otie wo hu se hwan na efre na ya sembe kra na che se omunim se eye ababa we ada se wo de be kodosu ana se wo de be ba radio station abepe etiefo adwene enti ne phone omunum no na so so mo mfa kra yesta ye hwedwuma di as ma fra abrantie Henry no wona da SOMPA TV no so no omo wo Facebook no so ekwa omo behu no ye so ofiri konongo oduma se ye abrochefo kwa yehu wo mo mo kanche abrantie Henry se ababa wanu a woni ne kodi akatima kapia gro ewo attachment ya no resource no aba kama ababa we so no kwa bi so ne ho ofe ni kwa ze ka otete na o bejo ba na akohwe no na bejo ba na akohwe na me akoda no madi ne ho yawo se o mu so maame ni sika na se wo ye hia ni ba ekwa bi so a e wo so hwe maame bu tia ho tie